Observe mom nyina kwa aba Mpanisɛm TV so sɛ nnɛ ne da di nkan so a subscribe, like, comment na share ma dwumadi no yɛnkɔ yɛnim na nnɛ update bi na mede brɛ na mepɛ sɛ mbusa sɛ sesei deɛ nkurɔfoɔ keka wɔ social media platforms ne nyinaa so sɛ Ɔkyehene Ɔsagyefo Amoatio Foripani ɛbɛka Asante ho no ɛyɛ nokorɛ anaa? Deɛ nti a mebusa ne sɛ ɛnkyɛre koraa na ɔpem so Otumfoɔ sɛ ɛtu abibio Santema Ewura odii ne mfinhyia 25 afo abanwa na ne mfinhyia 25 no na n'awoda ɛwɔ mu nti na wanya mfinhyia 74 74 years ama ɔpem so nananom a ɛwɔ akyirikyiri mmeammea nyinaa ɛba bɛtae ɔpem so akyi ama ɔpem so ne mfinhyia 74 ɛwɔ ɔfo abanwa ne mfinhyia 25 no mu no ɔmo di ma no yɛ fɛ papaapa ama nam so ma Santehene ɛda na ahemfo bebree abɛta n'akyi bi te sɛ Gamankyɛ Ɔkyehene Ɔsagyefo Amoatio Foripani a nnɛ mede n'asɛm ɛbrɛ wo yi. Afei nso atitiri ne anintiri bi a ɛbɛta n'akyi ɛwɔ n'awoda no mu mekyerɛ ne birthday no mu no ɔdeda ɔmo ase papaapa ne ɔmo di nkɔmmɔ ɛno akyi ɔne ɔmo kɔhyia ɛwɔ Otumfoɔ Osei Tutu the second Jubilee Hall a ebie ɛnkyɛe koraa ama ɛno ɔmo kɔkeka ɔmo ano ama ɔmo di asa di agorɔ bebrebe na ɛnkyɛe koraa o ɛm sɛ yɛmfiri mu koraa egu so a yɛdeɛ Santehene yɛkae ne mfinhyia 25 ɔfo abanwa ɛno na mehu biribi wɔ ntentanefidie no so naawɔtwe yi mu sɛ Ɔsagyefo Amoatio Foripani nso ɛtena ɔkye akonnwa no so no wanya mfinhyia 25 wow na kyerɛ sɛ ɛsɛ fata sɛ Ɔsagyefo ɔno nso yɛbɔ n'aba so na abere a ɔmo bɛpa dwumadie no ho ntoma no Ɔkyehema gyina dwom ɛkasa no ɔka biribi sɛ Ɔkyehene anya mfinhyia 25 na ɔmo ba bɛdi mfinhyia 25 ɔforo ɔkye akonnwa no na ɛno na mebusa me ho sɛ colours a Ɔkyehene ɛyusuiɛ mekyerɛ ahosuo a Ɔkyehene ɛde ɛyɛ decoration ɛwɔ ne mfinhyia 25 anaasɛ ɔmo a ɔmo yɛ decoration ɛyusuiɛ no ɛka me akɔyɛ sɛ ɛyɛ Asante colours sɛ wohu Asante colours no a ɛno ɛna ɛda kasamfonin no so no ɛyɛ habanmono, akokɔsradeɛ na afei nso tuntum ɛna yɛde ayɛ wei nso so yɛ habanmono, akokɔsradeɛ na fɔntɔmfrɔm a ɔmo de besi dwom a ɔmo bɛbɔ ama nananom sɛdeɛ bi wɔde adaadaa ɔmo ho so ɛyɛ tuntum na amanfoɔ busa sɛ adɛn sesei deɛ ɛrekɔ so no Santehene ne mfinhyia 25 no obiara pɛ sɛ ɔdi mfinhyia 25 anaa ɛno na ama me so me ebusa ho asɛm nti ɛka me ayɛ sɛ akamfoɔ n'ankasa no sɛ wohwɛ pɛtɛtakram na wode w'ani ɛtoto fam a ɛka me ayɛ sɛ ɔmo nyinaa ɔmo dwumadie no ɔmo adwene ɛyɛ akɔ bankurom sɛ yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mu san sɛ yɛn nyinaa sɛ beebi kɔkɔba ɛne dediba ɔmo nyinaa yɛ korɔbɔfoɔ mma nsono aburo ɛna nsono dɔkono nti ɛka me ayɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ ɛsiane sɛ ɛfiri bere a Kwame Nkrumah Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah ɛde Asante kɔbɔɔ ama Ghana mu no ɛka me ayɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ adeɛ baako pɛ yɛka yɛn ho bom na kasa baako na yɛn nso yɛka sɛ wohwɛ mu a akankasaa ɛne ɔkye kasaa no nsonsonoeɛ biara nhyɛ da ndɛm yɛn nyinaa ɛyɛtwi kasa yi a ɛna yɛn nyinaa yɛka nti ɛka me ayɛ sɛ deɛ nkurɔfoɔ ka ɛwɔ abɛɛfo ntentanefidie so sɛ Ɔkyehene Ɔsagyefo Amoatio Foripani ɔba abɛka Asante ho no ɛyɛ atwetwe aso de asi deɛ nkurɔfoɔ ɛreka no so abusuafoɔ na yɛtu mmra yɛkyerɛ sie ɛwɔ Mpanisɛm TV so mepɛ sɛ yɛhwɛ ahosuo no a meka ho asɛm no kakra bi na yɛmmra bɛtoa dwumadie no so. No akyi nananom ahemfo a ɛwɔ Ɔkyehene n'akonnwa ho mekyerɛ ɔmo hyɛ Ɔkyehene ase ɔmo nso ɛde ɔmo animuonyam bɛtae dwumadie n'akyi wɔ abere a na ɔmo pa ho ntoma a ɔmo ayɛ ho ataadeɛ nyinaa atwa ho ntoma te sɛ deɛ Kɔtɔkɔhene
odi ne mfirihyia aduonu num yɛtwa ho ntoma pɛpɛɛpɛ. Abusuafoɔ yɛnko ne yɛnkɔtie Ɔkyehema sɛdeɛ osi kaa nsɛm no de ɛfaeɛ na yɛmmra mmɛwie dwumadie no. Ɔsaadefoɔ dwumadi a ɛyɛ 25 years mfe aduonu num a ɔbɛtena akonnwa yi so na n'ahyɛnsodeɛ ɛna yɛbɛfa ho ntoma yi ɛne nyame ho kronkron de mu. Wei ɛrekyerɛ yɛn sɛ Ghana sɛ wote hɔ na woma sɛbi amanyɔni woma obi ma wo kakra ɛhyɛ wɔ afonom kakra na ɔka kyerɛ wo sɛ kɔ na kɔdi nsɛmmɔne kɔ na kɔdi atutu asɛm a mepakyɛw pii ka kyerɛ nipa ne praying anaasɛ nye pray mfa ka kyerɛ nipa ne si ne pi ɛka kyerɛ no sɛ wontumi nyɛ ɛsiane sɛ sɛbi sɛdeɛ obi gyina hɔnom a wotwa ne ho a mogya bɛba no saa na me nso wotwa me ho a mogya bɛba nti yɛn nyinaa yɛmfa koro yɛ ɛfa ntra ɔman no mu na yɛgyiri yie sɛ yɛn nyinaa de adwenkorɔ ne akoma korɔ tena ɔman no mu a ɛbɛma ɔman no atu mpɔn papaapa na afa no ntoma pa de afra deɛ Ɔkyehene ɛyɛ yi ɛrekyerɛ yɛn sɛ nananom yɛhwɛ ɔmo sua ɔmo abɛboa wei bɛma yɛhu sɛ ampa ɛberɛ a na ahemfo edi akonnwa na ɔmo yɛ ɔmo nneɛma sɛ aman mpanimfoɔ no na ɛboa paa ama ɔman no etumi ɛkɔ so nti abusua mede wo besi ɛberɛ sɛm biribiara ɛbɛyɛ akyi a mema w'aso ne w'ani ɛnsi wɔ ho so ha ɛyɛ Mpaninsɛm TV kae na hyɛ ne so sɛ ɔbɛ subscribe ɔbɛ like ɔbɛ comment na wahyɛ.